Maame aberewa nane kɛtɛ so nansa nawɔtwe wannya card no bi. Na sɛ me me maame aberewa ɛne me me nana ɛne me ba abɛpem nɛ wakɔdi line ɛbɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ na wannya bie na ɔno China ni a n'anim amuamua so ɔkra afiri ɔno ne kurom ɔno abɛnya Ghana card me me ba nyaa bi yɛtwa ne sim card mu na sɛbi o Yɛkɔyɛ anaasɛ yɛbaeɛ? Na aborɔfo di yɛ so koraa sɛ nka mfasoɔ wɔ so. Ahwɛfoɔ yɛma mo akwaaba, Nana Kɛse TV so na wohwɛ yɛn, yɛwɔ Kumase Pankorɔ no Bonsuom. Aha deɛ wo haa ne ɔdadwene ne amaneɛ nyinaa ne solution nso ne ha. Wonhunu ha a, wobɛnenam saa, wobɛka sɛ gyefoɔ nni baabiara, nanso wohunu Pankorɔ no Bonsuom Nana Kɛse deɛ a, woahyia wo gyefo. Awieɛ yɛatena ase, China nii baa ahyia hwan? Ɛna ɔha Ghanafoɔ aa, ɔha Ghanafoɔ aa, bɛyɛ sɛ mfie mmienu ne mmiɛnsa ni wɔbɛtenaa Ghana man mu. Ɛmaa galamsey a aban so wɔbra no, ɔno deɛ obi nnim baabi a na ɔnya no sources firi. Ɔbɛtuu galamsey yi haa yɛn ara na Otweri Ampɔkwaa Nyankopɔn ne nananom paa ne ho ntoma yɛkyere ahyea wan. Deɛ ɛkɔduruiɛ ara ne sɛ yɛredi no asɛm a, Ghana aban sɛ asɛmnie no koraa a yɛrediɛ no ho nhia na mmom yɛmfa no nkɔ no kurom. So yɛde no foro alupre mu wɔkɔeɛ sɛ yɛde no kɔtrɛ ahene obiara anhunu. Wɔkɔeɛ a mfeɛ mmienu pɛpɛɛpɛ ni ababaawa yi atumi abɛwura Ghana ha bio. Ama saa mmerɛ deɛ yɛasan akye no. Na kyere a yɛkyeree no no, mpanimfoɔ bi koraa aba abɔnten sɛ ɛnyɛ galamsey ho na yɛkyeree no, na mmom wɔtɔn go ɛyɛ gold ho nneɛma wɔ Kumasi kuroduam ha ho na yɛkyeree no. Wei firi fan na ɛkɔsii hene. Yɛakye no a yɛakye no. Nti sɛ deɛ aba nyinaa ne sɛ ɛho asɛm na yɛbɛtena ase aka. Nana Kɛse atena ase. Meda me ho aba. Kwan a ahyia hwan yɛtumi dipɔɔtoo no na ɔsan tumi bɛwuraa Ghana man mu a abɛtɔ dwa sɛ wɔwɔ Ghana card a Ghanafoɔ koraa yɛpɛ bi a yɛnnya bi no. Ɛho asɛm yɛ ateeteeɛ. Medaa me ho aba seesei ara. Me din de Brito Ba Kwasi Twumasi. Twɛn me, mereba seesei ara. Ahwɛfoɔ, ɛbɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn ma yɛadaa yɛn ho aba seesei ara. Nti asɛm a yɛrekorɔ na yɛde reto mo anim no, ɛno na yɛrebɛtena aseɛ na afei yɛabooboo ho. Ɛfa China ne Ebay nso ho. Daasebrɛ, yɛ mo akwaaba. Yɛ nua ɔhene ba. Na w'apom te sɛn? O Nyame ne nananom adaworoma bɔkɔɔ. Na so ho yɛ deɛ? Nyame adom me so me ho yɛ. Yɛda Nyame ase paa. Ɛɛ wiɛ yɛatena ase nana ɛwɔ nkwankwaa nni ase na saa mmere deɛ yɛsi kɔ obi nhuhu mu obi nkeka. China ni baa bi a ɔno ofiri no kurom China ahyia hwan mmere bi atwa mu n'asɛm bae ɛwɔ gold nsɛnsɛm yi ara ho. Yɛpamoo no yɛ dipɔtoo no sɛnea apotɔ kasɛm yɛbɛka no no. Ahyia ho a yi atumi aba yɛ so ɔsɛ ɔfaa Togo na ɛbɛwuraa Ghana man mu a yɛ borders ne hwan hwan nyinaa obiara ntumi ankye no. Ɔbaeɛ so a Ghana card yi koraa no a yɛn yɛpɛ bi a yɛnya bi wabɛkura bi. Yɛse wo ne deɛ yɛ foreigner foɔ deɛ. Saa mmerɛ wasan akɔdi apolisifoɔ nsam. Sɛn ɛna woka? Wode asɛm hia no ade sere. Deɛ ɛdi kan ɛfa aseda ma ɔhwɛ di ampɔn. Mm. Ɔman Ghana for you. Adeɛ akye yɛn. Mm. Adeɛ akye yɛn baako biam. Yɛde aseda ma Nyankopɔn. Mm. Waboa yɛn ahwɛ yɛn so. Yɛn nananom abosom nso so kɔ akyi dɔm. Oh. Ɔhaw ne akukuru hwe aseɛ nyinaa yɛda so te ase. Mm. Kɛtrɛma da abodwoɛ mogya didi afiri mu afiri sane. Mm. Yɛnte atenka bɔne biara. Yɛhwintii koraa sɛbe yɛanhwe ase. Ɛne yɛnantee so so a yɛn nan ampem wɔ boɔ. Ne nyinaa yɛ otwadiampɔn. Yɛda Nyankopɔn ase. Adeɛ akye yɛn baako biam. Na Betuo deɛ edi kan meda ase paa. Mm. Na wo nua deɛ w'ani tua. Yeah. Politics sɛ me m'ani nye ho. Mm. Nanso so wei yɛ ɔman asɛm. Me politics deɛ adeɛ a mempɛ ne politics. Mm. Fufuo nyɛ ah. tuntum nyɛ mm. A nyɛ B nyɛ. Eh, bankye nyɛ bɔɔdeɛ nyɛ. Mm. Abɛkorɔ nsa. Kyekyee ne mampam the same crocodile. Wɔn nyinaa gu nsuo. Yɛn nyinaa de korɔ no ara. Mm. Ɛɛ kyekyee ne mampam nana meka kyekyee ne mampam mm. the same crocodile. Wɔn nyinaa gu nsuo. Obi se nana ɛɛ kyekyee ne mampam no nsusuo bɛn dɛm yɛka kyekyee a kyekyee no buroni bɛfɛ no short crocodile. Crocodile ketewa. Ɛɛ tietia. Ɛɛ crocodile tietia. Ɛɛ ɛna ɛyi. Crocodile no sɛ yɛ dɛnkyɛm. Ɛɛ dɛnkyɛm. Nti dɛnkyɛm tietia. Tietia no. Wɔn ne kyekyee. Ɛna ɛna ɛyi ɛyi ma ɛyi no nso no. Mampam. Kyekyee no. Mm amampam no na ɛyɛ short crocodile. Mm. Kyekyee no. Mm. Wɔte sɛ dɛnkyɛm no ano yɛ yi. Wɔn yɛ ketewa bi. Ɛna mampam no nso no. Wɔn nso so ɛsesɛ no. Ɛna wɔn de yɛde ne nyinaa ɛka abom a. Wɔn nyinaa ɛte sɛ. Dɛnkyɛm. Adɛnkyɛm kuro yi ara. Wɔn nyinaa su sɛ no. Ah, nti ɛna kyekyee ne wɔn ban mampam. sɛ no. Wɔn biribiara sɛ Ah, no. yoo. Nti buroni bɛka sɛ wɔyɛ short crocodile, wɔyɛ long Ayɛ sɛ crocodile. nnoe no a Aha. ɛwɔ mu asɛ wɔn sesɛ sesɛ no. Yɛ sɛ no, ebi yɛ Ah, fitaa, ebi ah. abɔdwesɛ koraa yɛ fitaa. Ɛhɛn, ebi nso yɛ Ebi nso yɛ dwobraki, dwobraki. ebi ne deɛ keka ka, nso wɔn nyinaa yɛ nnoe. Nti deɛ dada yi a, bɔɔdeɛ nyɛ bankye nyɛ. Adekorɔ Nti me no, deɛ Ghana adekorɔmɛnt. abatoɔ deɛ, Abɛ proper by politics deɛ. politics sɛm deɛ, Okra akyi. m'ani nnye ko ho korakorakora. Na mmom. Ɛyɛ ɔman asɛm. Yɛbɛte nte ho kakraa bi. Menka no kɛse because politics sɛ mempɛ. Na mmom wei yɛ man ho Ghana ho asɛm. Ama Ghana asɛm. Ɛna yɛka. Bretu asɛm a ɔka yi adeɛ a ɛyɛ me ya kakra paa baako wɔ mu ne sɛ Ghanafoɔ ankasa koraa yɛyɛ Ghana man. Yɛyɛ adehye man a yɛyɛ ɔman no yɛyɛ dea no. Nipa no bebree bɛtɔ sɛ nnɛ Ghana card no wɔanya bi. Nti nnɛ wohu sɛ bi phone wɔn mu ntumi nfa nyɛ call. Me nua wobɛgye adi sɛ mmerɛ a ne yɛyɛ Ghana card no mm. mekɔɔ Tafo Formas mm. ɛhɔ na MTN office no. Yeah, ɛwɔ. Ɛwɔ. Wɔn kekaa sɛ oh wobɛkɔ a ebi kɔda hɔ ebi kɔyɛ sei. Yeah. Me na menyi nni. Na wonyi nni. Nti me mekɔ hɔ bɛyɛ sɛ 5:30 to 6. Mm. Anɔpa nonum ne fa ɛkɔbɔ mm. nonsia ɛna mede kɔɔyɛ. Ɔhene mekɔɔ hɔ no. Nipa a na egu hɔ no. Nhu bi da. Ghana deɛ nokura Nyankopɔn anim nie. Yɛ mmɔbɔ. Ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Ɔhene yɛ mmɔbɔ. Wonim adekodeɛ? Gye sɛ ɔka. Memedwene ho kakraa sɛ yɛn mpanimfoɔ no, mm. sɛ yɛbɔ kyenku etu gu biribi so ma dede ne ntɔkwa ba a, ɛna ɛyɛ a na wɔn pɛ a, mennim adekodeɛ. Ɛne ɛde sɛ sunsum mu. Ebi ɛba saa a, sɛ obi sɛ yɛka ne ho asɛm a, na ɔyɛ kɛseɛ. Politics. Ɛno ara ne w'abrabɔ. Me papa yɛ agyamfi ka asɛm kyerɛ me papa yɛ agyamfi. Mm. CPP no mate me ho. Mm. Me papa no ɔdi akyire paa kɔnfo yɛ agyamfi na ɔyɛ benfo. Ɔdi akyire ara ma mmerɛ a na nkroma koraa mm. ɛbɛtwa mu abɛsene akɔ mampɔn. Me papa kɔbuu dua. Esi kwan. Esi kwan pankorɔ no kwan no. Me papa taataa nkroma. Me papa Yɛ bisa yɛn nka nkyerɛ wɔ okumani no yɛ gyamfi, me papa yɛ gyamfi. Ɛnso wie akyire no, Nkrumah de ɛdɔm, polisifo, sogyafoɔ, me papa dwane ɛkɔ tenaa baabi kɔ afinfi. Mm. Ewie akyire no, me papa Nkrumah bɛyɛɛ yaa hu sɛ me papa kuta dɔm. Wɔn sɛ nyɛ nɛ ne wiase nipa mu adeɛ no, woyɛ mm. kɔnfoɔ a, na wɔyɛ kɔnfoɔ ɔka nɔkorɛ na ɔyɛ good soso. Mm. Ɔkɔmande. Nti ne nipa ebu no nipa pɛ n'asɛm a ɔka asɛm so a nipa yɛ dɛ etie. Kwame Nkrumah akyire Kwame Nkrumah maa me papa estate. Ɛnso panyini bi a mempɛ sɛ mɛbɔ ne dini ɔpankorɔ no a mm. na ɔdi Nkrumah akyi. Estate no wamfa ama me papa. Ebesi nnɛ. Yɛdi politics akyi ara bɛduru mpɛmpɛnso a me ankasa na meyɛ NPP ni. Ne sɛ wagyae. Me mede politics yɛ deɛ. Wompɛ politics bio. Me yɛ me tae koraa. Mede politics yɛ deɛ. Ɛna sɛ si akonnwa koraa ma bɛtena so kɔnfoɔ ɔnyɛ politics. Ɔhene ɔnyɛ politics. Sɛ woyɛ sɔfo a ɔnyɛ politics. Woyɛ limamu a ɔnyɛ politics. Onipa bi a ɔda dɔm ano biara no. Ɔnkɔ fa. Ɔnkɔ fa. Woda mfimfini. Ɛduru sɛ ɔkɔto aba a deɛ w'adwene bɛkyerɛ wo na akɔtoɔ. Na mmom wondi dɔm anim nni w'anim sɛ meyɛ benkum anaa mefiri party A anaa party B. Me papa ka ɔhaw a wɔn faa mu wɔ CPP ne Matew ho emu a me nua na ɛnyɛ asɛm papa. Mm. Ewie akyire no ankosi hwee. Sɛ nyɛ nyame ne nananom na ɛwɔ n'afa a ɛnka saa berɛ no ɔhwere ne nkwa. Saa berɛ mpo ne yɛnya nwoo me Kwabena Kɛse. Mm. Ah. Enti nam deɛ mɛhunu ɛndeɛ papa bɛti abɛka ne adeɛ no ɛne saa mmerɛ wɔ mu politics ɛyɛ ade fon ma me. Obi yɛ politics na ɔyɛ yɛ yi a ah wobɛwura mu na abɛnya bi adidi a ɛyɛ ɛnka ne ne deɛ na politics yɛtumi kum obi. Ɛnɛ nyinaa yɛkum. Ɛnɛ koraa de si ekum ekum sie ɛnka ne mm, yɛbɛtumi abɛkum o party no sɛ aban no wɔ aban no afa yɛbɛtumi abɛkum free. Ɛnkɔ baabiara. Ɛnkɔ baabiara. Ɛnɛ yi koraa sɛbi o yɛnim deɛ ɛnso so yɛatete bi sɛ ebi koraa tumi kum nipa bi sie. Ɛmfa hwee ma. Ɛmfa hwee ma deɛ na ɛkɔ. Ti me politics me me program so wontumi fa politics asɛm ma ha. Na deɛ ɛma meka saa a meka ɛ kyekye ne mampam the same crocodile. NPP si NDC nyɛ, NDC si NPP nyɛ. Ghana man mu wɔ so ɛyɛ NPP, ɛyɛ NDC. Ne nyinaa abɛkorɔ nsa. Mm. Hɛ, hɛ, woyɛ yɛ yɛ wo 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 a. Ɛyɛ bɔɔdeɛ no a. No a. Ne nyinaa sɛ ɔbɛhyɛ ɔsapɔ mu nsuo. W'adwuma a woyɛ no. Bɛyere wo ho. Nyankopɔn sɛ Nyame mmoa na ɔnsa. Nkoa no da biara. Na ɔnya bi ahwɛ ɔyere ne ɔmma, ɔnya bi atua school fees, ɔnya bi atua wo dan ka. Adeɛ a ɛhia no no. Politics deɛ. Ɔbrɛtuo n'ano yɛ a yɛhyɛ yɛyɛ tano afahyɛ yi. Ɛnyɛ February 26. Ɛna ewie 6 March. Paint a ne yɛde paint tano fie hɔ. White paint no medium size no. Na yɛ 900,000. 90 cedi. Ɛna ano a yɛkɔtɔ bi de paint pillars no ayi no. 1.6. Adɔbo. Yɛde 700,000 aka ho. Sɛ ni adɔbo a ne sa. Adɔbo. Within Yɛ yɛ flow dan no. 7 Na yɛ months. sɛ yi. Ɛyɛ 35 million. Ɛna ayɛ Ross ɛyɛ 62 million one ton. Ti wo mpɛ politics. Mepa atɔ nyɛ politics o. Nyɛ sɛ bia meka daabi. Yɛka ahyia hwan. Yɛka asɛm na sɛbe afeefeɛ ɛna de akaka yɛ ba. Sɛ wofi obi a na ɔkaakae no dwuma a mafe me kunu a saa mmerɛ me kunu a anka saa mmerɛ yi ɔda mpa so. Me kunu a anka saa mmerɛ ɔbɔ ma kɔhoma. Me kunu a anka saa mmerɛ yi mpo asɛm esi yɛ wɔ ha. Kebi Me yere wɔ ha anka saa mmerɛ yi. Ah, m'abusua panyin wɔ anka sei. Wɔn wɔ sɔkɔdɛ. Na afei ɔfe ɔfe no na ɔkaakae nti mpanimfoɔ sɛ afeefeɛ ɛna de akaka yɛ ba metu mmira no makyerɛ wo sie. Na deɛ meka akɔsi ara ne sɛ politics. Ti wɔtwa ne tia. Mempɛ. Wate aseɛ. Na deɛ ama meka saa ne sɛ MTN asɛm a meka. Yɛkɔdii hɔ maame mpanimfoɔ bi paa wɔ hene sɛ ɔma bɛda hɔ firi anadwo 2:00. Na meyɛ na mesɛ ah maame baako koraa me na mekyɛɛ no 10 cedi. Na mesɛ maame sɛsi a wasɔre ahemakye aba abɛtena ha. Ɛdeɛ bɛn nko a na kaade wogye ne mu. Ɔse boo ɛyɛ me nana sɛsi a no me ba yi ɔsɔre yi a bosome bi a ɔmane me kakra. Mayi nso so na ɔde yɛ. Yɛse maama a mɛyɛ saa adeɛ wei a mentumi mfa mayi no ɛnkɔgye sika. Na maame mpanimfoɔ paa kɔhwɛ a wɔhene. Tell me papa say n'ani Ghana yɛ fucking. Ɛnso ɛnso ɛnɛ wayɛ ne kaa. N'ani nyɛ. Yɛyɛ fucking papa papa Ghana. Me nyɛ obi o. Ghana foɔ yɛyɛ nyinaa yɛyɛ fon. Wɔhene yɛyɛ fon o. Wokɔhwɛ maame mpanimfoɔ paa na maame panimu waba bɛda hɔ. Efiri dasuom aberewa wankɔda anwodwono ho ne nkwa na aka yɛ deɛ bɛyɛ. Ɔse ne ba wɔ amanɔne sika a yɛde bɛma ne no wamɛyɛ a ɔse yɛse maame ne na ɛka o. Ah, na sɛ saa na Onya. Yɛbɛtwa ne maame abɛda hɔ ne wabɛtena waa 2:00 2 o'clock na enuru ne so ɛna wakɔyɛ. Abere yɛ mpanimfoɔ sɛbe kɔn bɛtuma hyehyɛ ama MP MTN foɔ no ɛne all networks no kɔn no bɛkasa na nka kuro biara yɛayɛ bi wɔ mu. Ɛnso so monhwɛ o the whole ayi Tafo Pankorɔno Ɛhwea Ɛmɛduma ho ahwan ɛde kɔ Mampɔntene ɛde kɔ Mampɔntene na bi wɔ hɔ na wokɔ a nnipa egu hɔ no abira ka Pankorɔno koraa no nka yɛnya deɛ Pankorɔno kuro kakraka koraa ka station yɛ bɛɛ enum koraa nka nsɛ hwee. Ebi a ntoma anyɛ wɔn deɛ obi tumi kɔda hɔ ma adeɛ kye ɛnu no so adeɛ kye ano asa akɔ akɔda hɔ ɛnu no so. Na me kora me ahoɔden ni me kɔ 3 times. Ah na me nya me deɛ. Wɔhene. Me ba me ya me yi me card nyinaa. Me ba kwasi onya 18 years no. Ne time ni nya nso na na onya 18 years ɔkɔyɛ no. Yɛhyɛ no bosome mmienu. Ansa na ayi na ba. Ansa na ba. Nonsense. Bosome mmienu na yɛahyɛ akwasi. Yɛyɛ a na afei na ɔkɔ mfie 18 na onya nya afei a wanya ɔkɔyɛ. Ɔkɔyɛ yɛahyɛ no bosome mmienu. Ma me ankasa ma na akɔ hɔ. Ɛbɛyɛ 3 weeks ni o. Ɔkɔ ɛno akyi. Yɛse mai. Mai. Wɔyɛ ɔman bɛn na ɛwɔ mu yi. Ɛmai no soso no ne sim no time aso yɛbɛtwa. Yɛbɛtwa ne deɛ mu. Na sɛbe wɔn nyinaa no ɛka deɛ yi. Wɔno China ni a n'anim amuamua so ɔkra. Efiri ɔno ne kurom China mɛmo aba ha. Wabɛnya Ghana card. Wabɛnya Ghana card. Ɛde a register. Me ba me firi Pankorɔno. Me maame yɛ nana nana na ɛbɛkyekyere kuro. Yɛ kuro yɛ nananom. Sɛbi nana nkwanta kɛse hene. Mekyia wɔ apiafo nana boakye yam ne Pankorɔno mpanimfoɔ nyinaa. Na me ba onyaa ne card bɛsi nɛ. Ɛna wade a register. Yɛbɛtwa ne deɛ mu. Na sɛ wokyɛke wei nyinaa yɛ mpanimfoɔ no sɛbi wɔn dwene nipa ho. Wɔn dwene nipa ho. Ɔho na nka yɛsɛ sim card yi ɛna yɛde register. Na nka sɛbi yɛn mpanimfoɔ no yɛ nhyehyɛeɛ. Etumi ayɛ ma Ghana card kurom obiara nya bi. Nka wei koraa no yɛ ne yie mu paa na nyɛ Ghana yɛn mpanimfoɔ na emu yɛ Ghana yɛn nipa ɛwɔ mu a. Ɛka MTN foɔ ne Tigo foɔ ne n'asefoɔ aka networks foɔ no aka ne nyinaa no. Kɔn sɛ kɔm de wurawura fiefie mu. Na wɔn no ɛna ɛkɔyɛ. Wɔn take decision a wɔn mmɔ. Saa ayi MTN ne hwanhwan no wɔn mmuo mu amaneɛ o. Mpanimfoɔ no take decision ano ara sɛ wɔn atake decision. Na Sɛ MTN baa yɛ wɔ mu no bɛ fɛte yɛka wɔn. yɛka yɛka networks foɔ yi a wɔn wɔ mu no wobɛkɔm bɛkɔm koraa no na ɛyɛ aban no koraa ne mpanimfoɔ no ne wɔn wɔ Kyɛfa. sunsun mu sɛbi Nkitahodie bi. nkitahodie bi ɛbɛyɛ dɛ na nka network bi wobɛtumi afiri ɔman foforɔ bi mu na waba Ghana ha na wabɛbie bank na wabɛgye Ghana foɔ sika nyina na ɔde kɔ Dwane. na ɔkɔ wɔkyɛ sɛ yɛni Ghana- Ghana for you. yɛni adwene ɔn sɛbi okafra wɔyɛ yɛni adwene yɛn mpanimfoɔ nankasa no a yɛdi yɛ so no ɔmo nwene yɛ timamufoɔ no ɛho baako Wɔn fa yɛ koraa nyɛ bɔgɛ na wɔn de yɛ soan. Ɔho adeɛ a meme nyɛ meme mpɛ politics sɛm o, nti me China ni n'asɛm no a ɛbaeɛ no koraa no ne ho nhia me papa sɛ Ghana card no a Wɔn wa bɛnya bi. Sɛ Bɛnya wokaeɛ Ghana no card. wokaeɛ na card no asɛm a mema mɛka sɛ beauty wei deɛ menni adwenkyerɛ because Kabi twa ne politics tia. Mempɛ na sɛ me me maame aberewa Bɛpem ɛne me nɛ. me nana ɛne me ba abɛpem nɛ wakɔdi line ɛbɛyɛ sɛ deɛ wɔ hɔ na wanya bie na ɔno China Nya ni ne Ghana n'ani card no miamia ɔde te sɛ ɔkra aregister. ɛtumi aba. Ɔno we nkotrɛ ne mponkyerɛne ne sanko bi ne hwanhwan. Wɔhene ɛbɛyɛ den, ɛbɛyɛ nwanwa sɛ maame aberewa na ne kɛtɛ so nansa na wɔtwe wɔanya kaade no bi. Ɛna no na obi ka asɛm bi na medwene ho ara, mehwɛ din tie ne TV so na menim sɛ deɛ nnipa si dwene fa bɛnti ɔnom asɛm wɔka ɛ. Gye sɛ ɔka. Ghanafoɔ yɛasɔ ɔden, yɛkaa sɛ yɛnyɛ kaade yi akyɛ ɛbɛyi saa mmerɛ mu nyɛ yɛsɛ yɛbɛtwitwa mo ayi mu a mo kasakasa. Hwɛ panyini paa ɛnam sɛbi deɛ ɔdi ɔbɛnya adi wɔ abɛn mu nti hwɛ nkwasasɛm a wɔkeka. Abinom tumi kɔdi na awɔtwe ne wɔn nsa nka wɔn. Abere a obi akɔda maame panimu, obi akɔda station hɔ, yɛka station a ɛyɛ MTN ne ne Tigo ne n'asefoɔ no station o, wakɔda wɔ anane kɛtɛ so wɔanya na wɔatuma abɛtɛrɛ TV so sɛ yaso ɔde yɛ anya. Look at this. Nipa bebree deɛ na ma. Sɛ wɔanya me amoa a na wakɔka fon na adeɛ tia panyin korɔ waho eti yɛ a ne duru mɛ bi a ɔmo a ɔmo yɛ na sɛbi o ne mmeranteɛ no a ne mmabaa yɛ ba a yɛ mu adeɛ a ɔmo tumi kasa fon de tia yɛn mpanimfoɔ no ɛfa baabi no yɛ ana Ɛyɛ asɛ wɔn di ka. Ɔmo di ka na emom no panyini deɛ yɛn kasa ntia panyini. Nokorɛ. Panyini sɛbi o ɔyɛ adeɛ na nya a yɛkyerɛ adwen sɛsi asɛm a meka wɔn sɛ mekyerɛ adwen o. Nokorɛ. Baa mi ni obi atɛm, yɛkyerɛ adwen sɛbi yɛsɛ panyini ɔsosɔ kam wɔntua ka ɛna panyini no to sa a ɛkɔ mmeranteɛ diem wate aseɛ na panyini wɔnni hwee koraa no ɔwɔ Ɔwɔ abatwɛ. Abatwɛn yɛsi abatwɛn nyɛ abatwɛ, abatwɛ deɛ obi a obi ɔwɔ abatwɛn obi de asɛm bi akɔto no oh twɛn oh onya abotɛ twentwɛn nneɛma so. Panyini ni hwee koraa no ɔwɔ abatwɛn, ɔtwentwɛn nneɛma so sɛ nneɛma bɛtoto Ti yie. nyɛ abatwɛ. Nyɛ abatwɛ. Abatwɛn. Ɔwɔ abatwɛn nti wodi adeɛ biara ba a ɔwɔ tam wɔ ne mma ne ne nananom ho asɛm bi a onya abotɛ twɛn asɛm no twentwɛn so na ɔhwɛ sɛ yie bɛto ayie nti panyini nim hwee koraa no a sɛbi ɔwɔ abatwɛn. Piaw. So ate aseɛ na China ni a n'anim mu n'anim miamia so ɔkra n'anim atwitwi apumpunu ɔno abɛnya Ghana card mɛmɛ ba ɛnya bi yɛtwa ne SIM card mu na sɛbi o yɛ yɛ ɔma yɛ ti mu no. Yɛkɔ yɛ anase yɛ ba. Na aborɔfo di yɛ so koraa sɛ nkamfa so wɔ so. Ɛnna ɛsɛ ka bebree. Ɛnu nti na ama nkurɔfoɔ bebree de ahometeɛ akɔtenatena Bahrain, Kuwait, Qatar ne n'asefoɔ ama sɛbi o n'ano nsɛm ɛbaeɛ koraa deɛ ebi nkraman na ɛfa yɛ yi na ɔte ne man mu ɛna n'asom dwo no a sɛbi amu sɛbi anya ado onya tuku bi a wadi na wada a na biribi anha no a obetu kwan. Daabi. Wantu kwan ankɔtena aburokyire Germany, Italy, Canada, America, America, Canada. Ɛne n'asefoɔ wakɔ nkramofoɔ a yɛtiri mu dendenden kurom hɔ yɛ a yɛmmu Sɛbi. nipa na yɛyɛ nipa te sɛ mmoa. Sɛbi. Na yɛkɔ na otumi ne ma kraman yɛtumi n'ano ne gu video wɔn mu. Video ɛbaa yɛ nyinaa asɛm hunu yi kraman tumi ne gu nipa anum because of ɔman a Sika. ɛnyɛ papa nti Sika ɔman yɛ nti. ɛnyɛ papa nti ɔho. Nyɛ Na sika sɛ nti, ɔman no na ɛnyɛ ah, na papa. ɔman no yɛ papa na som dwo no a ɔbɛtu kwan. Daabi, ontu kwan. Ah. Daabi. Frenchfoɔ ɔmo tu kwan kɛse bɛn wɔte ne Na mɛm ɔmo Arabsfoɔ no koraa sɛbi so, o ɔmo nso ɔmo tu tu kwan. kwan, Arabfoɔ tu kwan. Daabi. Ɛdeɛ na ɔmo wɔ ɔman no nhyehyɛeɛ a ɔmo ayɛ de ama wɔn nti eti mi bibi aha me sɛ China ni no a kaadi no a wabɛnya no. Ɛno nko ara no haw. Ɛno ne me me haw. Nti ne galamsey no deɛ mfa ho. Na Yɛn nsuo a mesrɛ- wɔsɛe no mfa ho. Me deɛ yɛn nsuo a yɛsɛe no ne deɛ sɛ obi anim sɛ nyɛ dada na emu wowɔwɔwɔ a. Ɛyɛ bɔɔdeɛ. Ɛyɛ bɔɔdeɛ. Mm. Ɛyɛ dɛn na ɔba aman no mu. Mm. Ɔkɔe ɔkɔe ɔkɔe. Galamsey na obetu yɛ no Kwame na ɔfa so obetu. Mm. Onim baabi a ah. ɛyi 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 Ghana yɛn nsaase wɔ. Onim baabi a yɛn nsaase wɔ. Mm. Na ɛnyɛ bi a krataa na onya de kotu yɛ no. Mm. Ɛnyɛ bi a hɔ na ɛyɛ krataa de maa no. Nsɛm no dɔɔso. Na ɛnyɛ bi a hɔ na de maa no. Ɔkɔɛ no koraa ɔba no fan na ɔfa san bi wura. Ɛnyɛ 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 banbɔfoɔ ni hɔ. Nti mi mi nti mi ntina mi sɛ mi mpɛ politics. Ɛnyɛ hɔ na mi hwɛ Ghana card no a mi mi nananom ɛne m'abusuafoɔ akɔda hɔ adaadaada a wɔn anya bi a China ni a n'ani miamia so ɔkra na anya bi no ɛna ɛmi ya sɛ yɛn mpanimfoɔ yɛtirim ɔden yɛnwene yɛn ho yɛnwene yɛn abrabɔ ho yɛnwene Ghana mpuntuo ho yɛnwene Ghana nkankɔ ho ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛdwiri sika agu ama yɛn nkyirimma ɛne wɔn nananom nananom daakye yɛn mmanom ɛna hia wɔnom ɛne adeɛ ɛhia me na me politics sɛm deɛ. Piaw nana. Ɔyɛ mede bɛsia me nkasa. Yo ɛɛ yɛbɛdo ase ɛɛ nana nso akyerɛ n'adwene. Sɛsi a abrɛtuo mede bɛsia yi me kasa ne nya mu abusuafoɔ sɛsi a Ghana Ghana ɛyi no Ghana ɛ chip a yɛyi soɔ. Mm, sim no. Sim no yɛsɛ yɛtwam. Nti sɛ deɛ ɛnya ntwam. Twa a Na mmom yɛtwam. wokuta bi a. Bretio. Na wo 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 register a obi frɛ wo a ɛmma. Ebetumi a mpɛ sɛ atiefoɔ kɔhwɛ adeɛ. Hwɛ adeɛ. Monkɔ tafo fa wɔn aseɛ yaa. Meba yi. Nnipa egu hɔ. Kɔhwɛ adeɛ. Sɛ obi ɛpɛ ɛpɛ ɛ. Adɛn nti. Bi a wɔnya asɛm no bi afei na wɔbɛ register. Daabi adɛn. Yɛne ayɛ ho yɛ ho. Yɛn kɔto aba. Wa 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 wokuta sika ɛtɔ. Yɛwɔ yɛn ho nsekan. Atɔ wo phone. Na wotɔ chip ato so. Kaadi a yɛkɔtwa no kɛkɛ no sim card no Ghana card no ma ɔhene mese me nuanom me nuanom aburokyerefoɔ mo nim nneɛma ɛkɔ mese ebi bɔ atwɛdeɛ tuto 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 ah na akwasi buroni hwɛ wɔ yi a ɔsɛ black man black ɔsɛ eh, eh, black man black oh, black man black monkey black sense uh, black, black man black sense ɛna uh, black monkey black monkey yɛyɛ monkey so ampa wɔyɛ monkey wɔn mu na wɔn mu di agorɔ ada bi aso wɔn ko ntɔkwa adoe wei huri kɔ ha na osu ahuri aba ha na sɛ buroni buroni ɛte aburokyi mɛm na ɔhwɛ sɛ kaadi kɛkɛ mm. yɛ ase wa watɔ fon mi ama tɔ mi fon a wa betumi atɔ kaadi ato so yɛ bɔ maa ɛtwetwe nsekae ɛwɔ network office a na akwasi buroni ka sɛ yɛyɛ nnua odi odi fɔ yɛyɛ mmoa soso yɛyɛ nnua soso. Piaw kwasi buroni piaw kwasi buroni piaw ɛɛ ahwɛfoɔ saa mmiri deɛ nana kɛse ɛna wakasa afa ɛɛ ahyia ho an ɛɛ China ni ba a wɔbɛ ha yɛ adwene ɛwɔ gold mu na nyame boa me yɛkyere no na yɛwɔ no nkonsa pam no kɔɔ ne kuro mu watumi asan abɛwura Ghana man mu ama saa mmere deɛ wɔno no Ghana card yɛde register sim no watumi abɛnya ne deɛ yɛse ne deɛ koraa date onyaeɛ na yɛ Kwasiada sɛ ɔnim sɛ nsɛntwerɛfoɔ deɛ ɔmwurawura nneɛma mu Kwasiada a na ayifoɔ nyɛ adwuma no ɛna ɔno ɔnyaa Ghana card ɛde register ne sim na wɔman wei yɛtena mu na yɛse yɛnkasa na yɛse yɛbɛtena hɔ dinn na yɛn mpanimfoɔ ayɛ sei a ɛsɛ mo ara sɛ mo ada Kwasiada na moakɔgu asɔɔdɛm Moakɔgu asɔɔdɛm. Mokaa sɛ Nyankopɔn saa na ɔteɛ anaa? Ne nnɛ yi deɛ mobɛyɛ no daakye bi ɛho akontabuo nso wɔ hɔ ma me no mmienu. Me din de Bretoba Kwasi Twumasi Mandela. Me kɔ Tikya Kwabia wɔ Asonoma so meba na mabɛ mo aha awia yi. Yɛada mo ase, yɛama mo mmɔ no hwɛ a adehye.